Yɛda mo nyinaa sɛbrɛ no do nyina munya adagye na motena ase na mohwɛ yɛ. Ɛno nso so yɛda foforɔ twedi ampo Nyankopɔn ɛde ama yɛ. Na yɛyɛ bibi man ne yɛfiri wɔ man Ghana mu ne yɛwɔ amammerɛ ne amane bɔ yɛ ho ban ne deɛ. Na kyerɛ sɛ daa ne ɛsɛ sɛ yɛtena ase na yɛsua mpanyinsɛm. Yɛsua sɛ nti a nneɛma bi yɛbɛto yɛ sɛ wɔ hɔ no na yɛmienu nso so yɛhu baabi ɛsɛ sɛ yɛkorɔ. Yenua ba bi a yɛfrɛ no Afia Pokua yɛ na wɔtwe mu wɔ ka nsɛm bi a na wɔtwe die. Ne ho nsɛm nko a na sɛbi so sɛbi nya do ɛne nam ntintam fidie so. Ne yɛtena se yɛ ba behwɛ sɛ wɔba adin ɛna sɛ ɔba ka. Nsɛm bɛ na sɛ efiri ɔba sɛbi so sɛbi nya do yɛatete no no. Nsɛm bɛ na sɛ efiri nanum ba. Ne yɛyɛ adehyeman maidie. Ne yɛwɔ amammerɛ ne amane bɔ yɛ ho ban. Ensɛm bɛn ɛna sɛ sɛ yɛka kyerɛ yɛn mpanyimfoɔ. Yɛ nananom nso na sɛ bi sɛ kɔkɔba sɛ ɔhene kro no sɛ bi wɔyɛ ɔhene pɔn a sɛ bi wɔda asanteman anaasɛ wɔda aman kɛseɛ bi ano a sɛn ɛna sɛ bi so sɛ bi nya do yɛsika ne nsɛm ɛfa sɛ wɔ adesrɛdeɛ bi a ne yɛ de srɛ a ɛkwan bɛn so. Na afei nso ɛnɛ yɛahwɛ Yira sebi ɔyɛ Yira kotoko hene sɛde ne muduro sitie ɛna afei nso ɔyɛ nyame afrɛ no anasɛn na twere no ɛkafa ɔba sɛbi wɔ mu ade ho ɔba sɛbi wɔyɛ ɔbakwasea ɛna deɛ na twere no ɛna otwe dɛ mpo Nyankopɔn so ɛka de fa ahenni ho medin ɛde maame Fozia. Na na otwedi ampo Nyankopɔn bo ni wiase no obo ni wiase nyina no na maaman no amaman hodo otwedi ampo Nyankopɔn de aman no hye sebi eye na hemfo nsa ene ode na safo ehye na sempakafo ni na difo nsa asempakafo ni difo no mu nyina hye ene asafo ni nyina hye wo hene eyimo na brebia ni wo hene kra otwedi ampo Nyankopɔn edishira wo man bi anase asase bi na ye man yi die do twede ampo Nyankopɔn de edi na hyira yen ene Yiro Asantehene a wonam Asanteman so aba emfie duonu num ni a Yiro Asantehene ebefra benya se wo Asantehene no neme pii na anam ne so ama o man Ghana yensa ka edi adanse pefe se de twede ampo Nyankopɔn abo ne dia fra no se wono na yo man yishira no ene krobe refi Asante Kotoko hene otumfo osei tutu a wotoso emienu Afia Pokua ensem a okotena wonua TV so eka ye no ensem a sebi so sebi nyato sebi bemma mpo a wo akukuduru no ne kukuo mpo no ontena se no waka na abampo se obetena kasafidi anasa kasafoni so aka emma de ye de emma ekyekire busua emma ekyekire eye oman emma ekyekire kuro ye wo senti a empanyini ekyire kasa ene edidie ewo fie sanke ebeka sa edidie die nka wo sode a ye de adwane si wonimu a wote bia na wo de ahye wonum da bi ye wo kwan ye fa so didie ene ye wo kwan ye fa so ekasa enu nti na mpanyi kire ye kasa no esansanya asem bia ena obetime de wano aka asem a wode wano beka no se beye no me ama wana beye nhira ma wa ejina wo so enu nti na mpanyi kire kasa ene edidie no na emomu no ye won kwada ne bi wo hono matetru ema no mu bi wo hono mo a omo nam bachire sebi so sebi nya do mpanyi frɛ won toba omo ntene fie ema ye ntete won enti osi so ote da sabra no ma ne kraso ye bone chem so emo tugonzo didi mu ana wodi aba bepie no adasa ne su ne di ama wiase nyina nso so ehu se su no se wo yo ba na woda se su ne dia be mampu ye yi wo mu na abampu se oba Afia Pokua wonsam no na wo ka se bi so se bi nya do asantefo eye nipa mu yiemu wasanteni obeye nipa mu yiemu no na asanteni kro no se bi so se bi nya do onim na sante su ena wonim na sante ban
esanse brebia no Yero Santehene watena na nemu nyam a waka da se asante e de ahoho e na chechere asante wode ahoho na chechere na asante manyo esanse Yero Santehene opem so wona ya asante abose a wasa ba woto so ebimu enu nti so kasa wode ahoho na chechere na asante manya na wonim de hoka otumre nso so wasa kire ho sia otumre nso efiri so emre a eyesi a Yero Santehene da ho kase wode ahoho na chechere na asante man no ehu adanse die enie se wo hwa asante man mu a titru ni kumase no zongo su no edoso ese eye o my Ghana bronu bia na se mantem bia mu so wo hwa kumase a Yero Santehene na himfie eye fikese mu enim tuntunso zongo ewo hono no eye sabun zongo yelewa wo kumase aboabo wo kumase aboabo station aboabo number 1 aboabo number 2 aboabo extension aboabo akrem na afenso ukobu kruma zongo sofo wo hono mo tafo ma 4 na afenso pakoso asokore mampon won wo ho oba moshi zongo sabun zongo asonase ena afenso eye moshi zongo maka okontonso aboaso edukrum ehimfa se wo ba kwa bre Kenya senso fam wonso a akrem ene hoto so akokudru sebi antra honum nyina yenuanum zongo sofo ete honum wo yenuanum zongo sofo nso firi honum a yenuanum mfantefo yenuanum anwonafo ena afenso yenuanum eye kofo won nyina so won baabia won te nanse mu aye ready ni mfiedu no no mafidi dey aye ready desi ho ye wukuda yewra ene sebi ahoho ne nananom edi ye wukude no kowu hene a sebi so sebi enyado oda kowa de hia no e wa Asante memu no oba besere Yero Santehene se sede wa mazongo sufo baabia tena na wa momudin omomukwa omudin atoso wa mamfantifo baabia tena na wa ma sebi anwonafo baabia tena na wasere Yero Santehene se baabia wode amma won no Yero Santehene ma ho kwan na kofomfa wundi entoso enkenya ne feno no sa anamo Yero Santehene etufri tetentrede no enka sebi so sebi enyado enye ne feno no enke Yero Santehene sua ye hwenu sua no anase sebi so sebi enyado ye hwe no kansama enni kwanse ye kan ede kire no Yero Santehene eye nyina wie no amananso ha wo wasade ahoho no eka sebi na mamuomo Yero Santehene tenase na nim onyammo se ya Asanteman asetena se eye Kumase asetena no nananom mfantefo eye mfantefo hene wo Kumase zongo sofo kwawo hene wo Kumase ena afi eye anwonafo hene wo Kumase Yero Santehene tenase a faku atwa ne ho ahia no eye faku dumienu baako ene ne fafaku no ne fafaku no mu ena sebi so sebi nyado nananom ye mfante kwawu ene anwona fo hene mo Asantemantam ewo faku ne so mu fakutire ene nanaboache ansa Debra asakore mampo hene ohene pa wasom sopa wasom sikedwa asom sopa ewo kwan paso ede animonyam kese yama no ho de animonyam kese ahye Yero Santehene nam so ema opem so abona baso ma ne sika mpaboa sebi so sebi nyado wo hye aman hene nom empaboa ne bi sanso na zongo sofo mo kasa hodo nyina mu no omo so da no ni ene Yero Santehene enkoso ehene Yero Santehene ye nyina mu wa mananso ha afidru na zankremofo kyerkoma Yero Santehene to nsa de frɛ ne nkoso hene ene zongo nkoso hene ene zongo sofo empanyimfo mo ba Yero Santehene mo kete mo buta mo tasba mo Quran eyenkremofo etwero konkro ni bi owie nso wasa amma wo mo akade a ye de kwakyerekom nkremofo akwakyerekom mo kyerekom ni wie a eduru donyi nso so a Yero Santehene sa mo nantwie
Enam sasa pa Euro Asante Hene twa to ho nintina. Nananom omo wa Asante ninara ediso. Nananom bi, nananom emma nkremofo ayezo ngosofo asase a omo de si wo nyame dan. Nananom bi mpo no. Omo nkremofo na asase mpo a omo asa do omo botom sika esi nyame dan no edisi so. Ehemfa ena wo benya we nyina. Jesse Asante memu. Jesse ohene a wotwe dem po Nyankopon afre no. Euro Asante Hene do frɛ no do de ne bae nso de ne bae. Do frɛ no na do de ne bae nso so de ne bae. Ewiase ne yenhyira wotwe dem po Nyankopon de amaye no. Euro Asante Hene wonam Asante man so aba. Euro Asante Hene wo dansen kese a edom edidi mu. Eno nti sɛde wo besi ahwɛ no no saa ne dane ede mawo. Sa ho brase mu wodi wodo ne hye Euro Asante Hene a obɔ ho ntansa de mawo. Se wodi ani bremu ne ani enso ade ani akoma fin ene hye Euro Asante Hene a ebɔ ho ntansa dane no me ede mawo. Esanze de otwede mpo Nyankopon bɔ ne dia frɛ no no wahyira no no. No de o man ahye ne nsa no. Sɛbe so sɛbe nyado. Ugu no ho fi a wa wo sɛ wo ho. Enenti afiabokua ene ye hwe. Ensembe na nkesese nko ba woka. Oba de mpanyin se oba ya tete ne fi onim nyansa no. Onim na no ne na no. Obie na no kasa ekunu ne ani ntina agi akonya tenase. No mati no. No wakasa nso so a enyansafo eka bitoa ne kasa no so. Na oba kwasea de sebi obie na no kasa ehye mmemme bufu na sebi nanumu asem ema ne firi emmaemu. Emagina wonka ho emagina so wonka ho wonu ananum asem ema ne dane busudie eno nti enne no ye hu ne social media ba ensem wo hanyam mpanyin se ensem wo yemframa wo kan ekọ bide besom nso asom eno nti na yesi ye kasa yenhwede yenhwe ne yie ne ye kanso a yenka ne yie na yetie nso so na yetie ne yie se de be yen kwankofa ehaw bia emfa emreye Efiabokua wonsam a wo kan ye no empanyimfo nkasa mu no nhyehyɛ bi da ho woto sebe mpreduasa ensam a wo beka ne mudu ntia no ye home so ne ama bibia betwam nenso wonza wonnim kasa ho nimdie ne ntina wonza woto sebe mpreduasa wankasa wo kan de yenka wonsa asam a wo kan ye no wa wasunsan wo ho wonsa asam a wo kan ye no wankasa watama awuduru anom wote da sabra wa maokraso na wonnim senso so yeda eye awuduru ene nsafu ntem onso akwakonom de ye nnum wo ye wo bibia ho kwan o nenso nya bibia ne fata ye se ye wo ka se sebie so sebie nyado se chene esi nananom so a omubura dem a obia no won ye peda bi otwedem po Nyankopon bo ne wiase na wa mo ne nipa nyina ape o wa mo nipa nyina ape obo ahemfo obo asomfo obo sebie so sebie nyado obi wo hɔ no ndo be yebusudi akopem se wo bewuo eno nti Nyankopon chichemu no ne hunu mu no eno nti ena ahemfo chine ebididi bi so no nipa nyina nye pe wa asase susu da ena sebie so sebie nyado esanse ye bebi ifiri no de ye nimu no wa asase so no yamamre ni amane so de ye ka mmema na ye mmema ene nananom so de omunim de omunkwa ena omode to ho me de kire o man Ghana amenne Ghana menu ye tena se kade ye pe no yensaka adododie no mu hya ase se eba no ansa na krachefo a sebie so sebie nyado omo amanyofo no eba na mpo ne ye pra pefa hodie no nananom ka ho bi nananom ne die nimu ema nkonyasi koso ema hyehye bi koso ansa na wo man Ghana yenya fa hodie enunti ena sebie so sebie nyado ye mampenye wudi kan Dr. Kwame Nkrumah na wonye president of this nation na emum no ye prime minister no anamompa bi koso na saa anamompa no so na efri Euro Asante Hene ho saa bre no na ye Nana Kwame Chiritwie ena na wodi woye Asante Hene a woka eye sebie so sebie nyado empanyin nananom ho a ebra
na nananom wa pema na empemo no omu hu se Ghana omu yebenya yefa hodi a ka omu hia atigina pa bia mo di na wachi omu hwehwe mu no nso na ye Rosanta hene oba ye no nso omode ne ka ho no odi animu ne nyansamu ne hunumu mu na kwankyere so no na aman ne Ghana yenya yefa hodi a enemenu mienu yete a etimi ka de yepe enu nti ye Rosanta hene wonye wo hene bia keke oyo hene ade wo frɛ no frɛ no do de ne bae nso so de ne bae de mesere ne ze hansa na nke beka wo hene bi ho asem no anase beka panyi bi ho asem no nke yemusa mpanyi ansa yemusa won wo asebie so nsebie nya do omuhu no nkan na omu nkyere mpanyi se do mahusuo sitie na se yehu ye mpanyifo se do mahusuo sitie a yebehu se de yebesi aka ye nsam de afa ye Rosanta hene na husuo doso esanse utwedi ampo Nyankopɔn afrɛ no na do de ne bae nso so ode ne bae Nyankopɔn fa de brekase bi sɛ emfa nhyɛ wani munyam abra wonfa ho akade ne ho tumi mfa nka ho enu nti ena mpanyin sɛ do de Rosanta hene bae no de ne bae esanse wo ba no wa ma no sɛ wo ba no kwakwa oba ne memam esanse asante ye mfiti prekope ne ekyekere asante ene ye mfiti prekope ne ba asante ase enu nti esese berema ene di asante animu enti ye Rosanta hene wo ahosuo bebree ne mebunu no ya na munnimu ntino mom mempanyumfo ne ntino eya na de enni kwanse ye gu no ho fin no mu gu no ho fin de enni kwanse ye kasetia no mu kasetia no wiase hwe na hokɔ ye ne bibi namo ye ne bibi tio ne ye ne bibi nso so da emframa fada nso baabi emframa bofiri no ba ne yenim enna ye wo mu yenne ne emotia ekina ne wa ekina mu nsem no nso eyesumade enenti ya mo me yenhwe ye kasa mu yi na sa ba ye dua ne wo ye mrante brem ne ye maba wa bremu se benye nso pagu so ama na so aba ama yetimi ate no wo ye nkokrabom ne ye mre wabomu a na ejina ye num asem so efia wonse wankasa wabie wano aka asem de sunsun a wankasa woyem asem a woka ya woto ho sebi mpreduasa no bemma mpo nkan esanse eye busudie se wobie wano kasa asem no a na sa wo henete anasa wo hena so mfoko yi wo hena so tire na ye befrɛ wa abusua panyini wo ho se obo abusua ho ban nanso wo se abususem ya wode wano kan yi ni ntino se ye de wo kwa ahemfi a wo abusua panyini de wo bekɔ nanso abusua panyini onyina wachi esanse wankasa wano eji woka wonse wo kasa no obi aye dia no mo studio ho no mo hwe wo anye se bi wonkwa no wonim nyansam no mo kyerɛ se de mpanyi kan se wano wa aboa wano wa wondidi ntwa asu no ɛna asɛm bi nso ni ho aye ka ne wa wo ka asɛm wa amane no nso so ba wa amane ne firi nifa ne bankum nyina ba besoe wo so na wo mo mpɛ sɛ mo do mo ba be fɔre de wo ye no ho na wo nsa ano wa ɛyɛ soso wudi tutu a ekofom ekodo enti ukoduru do honomo a obegye se wobenya de obeso mu na watwe wo de wo pese afia wodi wani hu no emeto wo na wodi wani hu eda wo bie wo no ka asa busudie no sa da no me se wo se ukuru mahini gunsa na jono ka se woni hu eda wodi wo no ka asa busudie no asem a yemmoso no ukuru mahini okogunsa e ka se woni hu aden wa ma asase no suru nyina yiwa eyi umui sa asem a wo bie wo no kan ye no e ma wo firi wo ma yem se magina wo mfata so obegina mu bie emmema gina wo mfata so obegina mema ne mu bi esanse wankasa no wonum asem ama wo wada ne busudie
Oba nyansafo bie na no kasa yetie ye ka bi ka ho mpanyin se obi asebie so nsebie nyado onye badwemma obie na no naso wo kasa woka ma ne traso ese no ho gu ne ho fi eda sebie so nsebie nyado ne su adia ye mane bibi hye nanum e mane kana no tum eno na ya na mpanyin kase so obi kasa yese je bibi hye wa no pipiripi ne mu na sebi wada wugimi yedi nipa se wonim nyansa wumie wa no obi ehu no nenso bie wa no a no obi edwane oba nye oba ne sasebie so sebie nya do asisi wo ho anaza sebie so sebie nya do nyina so oba ene di firi wanum eba obie wa no kasa ni ebusa se na wedie ofiri hin fie be mu dabi enu kwan se oba kasa hye memma bufu dabi oyo oba enu kwan se wonam bachire anaso wo ye frɛ so wo ye bacheba dabi esese oba wo ye ncheba enu kwan se oba sebie so sebie nyado ye ka ntoba oba ye de bisusu wo esansa ponchire ni wo hu wo hurifiri o nenso ponchire ne che enye chena wo ka he konfa no che yehwe wo man Ghana ye wo mu yi teaching hospital sa sebie so sebie nyado ehwe wo man nyina in terms of emergency mienu pe yesi konfa no che 1959 ye sha say 1954 no mo bi 1959 kwalebo abanya resabia yesi ni 1929 regions aye wo man mu no so 16 regions enam se Kumasi wo mfinfin ni ntino Kumasi ehwe mantam makomako dumienu out of the 16 regions no konfa no che abanya resabia nko a ehwe 12 regions eno to sebie so sebie nyado achede pa otwede mponyankopon de na kye wa nama santeman so aba yero santehene ekwa pro woni mpanyi kura sebie so sebie nyado wo yade koda konfa no kye a yero santehene kokohwe no sanso so na Ghana ye mampanyi His Excellency Nana Danko Akufo-Addo enso kokohwe nenso esanse yero santehene wo ya achede pa otwede mponyankopon abone din afre no a wo ye nhira ede ma wo man Ghana ne ntina oduru ho no ohu tibia ne nana mu a mo yade o mo begia ya de hwe tibia wo mo gia ya de hwe no ne yemu hye no eno nti so beto nsa frɛ ne nana mu a obeto nsa frɛ ne nana mu a na edisa na ne kwan no esanse sa kwan no so ena nana mu fa so bo man hu bra sa kwan so nana mu fa so e de kyekere wo man sa kwan yi so nana mu fa so e de bu wo man yero sanzo hini be frɛ wo frɛ ne nana mu enti omo tie no gye no so ba ye no omo wura no edan so a yesie na se nsiesie yesie no yesie dia ma obia menu mienu dia danse se yero sanzo hini sebie so sebie nyado se ne morempo ne keka ye pasa hare so ene ebe kwa kohwe ne ofie ene kwa konfa no ne kwa ne kohwe siesie mampa ye koso enche e fa edikan no yero sanzo hini ne mu nyamba bebie kohwe se di sitie Ultra Modern Hospital and standard no international standard enti nyankopon achede pa nyankopon de acheyi edi ebebiem na nka yesa hwehwede firi nyame ho enkenye kwa husan enye yekoduru honhom ena nka sese yesre da ne da yekoyi nkotodwan mu a yesre de fi otwede mbo nyankopon se woma ne nya kese woma ne noso emfama yiro santehene ene nanano mu nyina enkanya de sese nke ye no de to so bi yiro santehene eto nsa de frɛ sebie so sebie nya ne nanano no na ye ensem bi no na ne yiro santehene de nam de to so bi so no wotwe nanano madwene siso se kane ana dodo amamu amrabata ho maye no na nanano sebie so sebie nya do no mu okwan mo fa so ebu wo man ekyekere wo man eno no se afeso nanano ka nanano to nsa e de frɛ kroma nyinara na ade hye nyina hia
omabɔ nkompo ahwe akire de won yeye na afi so mahwe de afi di omani mu no de won ebesa ye bio omo de gentobo mo twa ka de to ho mo bibia bema de otwia de obatwia eno na no mo de bɔ man no ho bra eno so na ye wuro santen ne etwe na no mo adwene so se omo nsansa wo machi nkofa mra entise mo mi hwe nansen mu ye hu se na nadom ahene eye bunu champion dwumadi no wo to nsa de frɛ mabunu omo wo bunu asase so omo mra meboa sika na nadom ahene gi odi debi odi yedi odi yempuntu dwuma eno nti na nanom mo nyina asode na wo nyina edi sapa yero santen hene etwa to hoi omu didi na namomu a ntimi busa se Ghana ye bekoso agina ya namomu anase ye bekɔ yenimu se nyankopon mo wakonya se wo yensem training na se wonya akonya na kwatena kasa fidie na kwatena kasa mfonyini so a mesre se nka bomodin na ansa na wode bibi beba bonten no hwehwemu ne humu yie pa ansa na wo bekasa wakasa esanse kasa wo hui de wo beka no bia no ehun sonsanso no se wo kan bone a ensunsanso bone beba wa brabo so na wo kan ne papa so a ensunsanso papa ene beba wa brabo so ena afia popia wo kan wo kase wodike ene chema wontumi ena afi nsoso eye edin ba akona wusuro so bebo mebo amawo yewa kodwobu nso asem na wo ken bwa kodwobu nso asem na wo ken ba yenhwa ene gisem ewo mu ne se kodwobu nso woye santeni ofiri ofenso chema wontumi woye santeni ofiri kontanase odike woye santeni ofiri dumakase kese nananom omo de omo nkwato ho bɔ afɔde ema asante kyekyereɛ eme na asante ekuru akrama wiase nyina te asante nka no edumakase kase hene nana asenso kofo eka nananom ho ebi nananom omo de omo nkwato ho bɔ afɔde na adesuamu ntoato aso mu nya yebehunu na yebese sua ho ade bi mu ebi na we de enne no nana asenso kofo de nana asenso kofo ena de ye efiri obiri konfo no che ho ba se sa asante be kurukra ama wiase nyina te asante nka jesa nananom bi etu won si ho emi yeku nanim no so twetwa ne nam to ne pete ewiem no ma besuso bia ba bi omo be kwakogya to bia no asante betre duru ho nananom bi nso ye de bi yesie bi anim no so e de kuku si won yam esi won semu eye edwoso na na di kopem sanso so na bare ma twene bu akodua bare ma kumawu ono so emi twa ne ti anim no so asante mampon na na boahia na ntuo ebra na sebie so sebie nyado na asante ene denkyira kon no mu no edi ye nso so efiri sebie obri konfo ho ba se ekon na won ko no sebie so sebie nyado opem so kwa enye yie enu nti no omu hia wo hene a sebie so sebie nyado obedi asante man sadom nanim akokon no na wo mokokon no nso so a ehun hyehyeye nie asante bedi nkunim na wo henkro no wonwu wa akono obeba fie a nkunimdie n'echi no ne nansonso no obekrakọ nana mampon hene nana boahia nantu ene tu no husi ho na afenso course akon no ampa asante di nkunim na nana no munyina kyerɛ de asante enyemaw asante nso so yes apepepe e de ma wa nene nyina egusu gina bebi gina na nana no nsɛm a ɔmo ka de to ho no mo so ne sɛ de wo mo du mo mogya ne wo mo kra aka bomu e de akyekyere no awonto aso mu no so mo nana no mu bi sode dakro se do mo aka bomu no ono ba be ye ne sakasaka na so obeye dom e wa santeman so a wonyi ne mu enu nti na wodike ne nsɛm a wo kaka no wo kasafidie so no na ye busudie esanse sansɛm no wo ka ne na wonna nano modikan abowudua dada omodikan no me wo dada
ɛno nti na nananom yɛ de wɔn yɛ no ɛno nti sɛ afia ho ntiase a ho nkyere mu nie de to so bi wo no nso ɛyɛ kodwobonsu wo free offense kodwobonsu maame edi offense ma akonya ne bida ntiase odi bida na sɛ amanyɔkuo bi aba na wo yɛ amanyɔkuo no mu nipa na wo saa yɛ asantani na sɛ mpanyin de bibia hyɛ mpanyin yɛ ma wo dwuma bi sɛ di ma wo ɔmo de ho akade aka ho na sɛ de sɛ dwuma ne kɔ no ankɔ ne saa na ehu nkyeremu sɛ ehu nkyeremu ba na ehu nkyeremu amma mpanyin wɔ ho kwan so mu tu anamɔ no mu tu yɛ no saa so na kyema wontumi ɔnso firi kontenase nso so ɛyɛ yero santehene ne wo fani mpɔn ekuru ɛno nti wa santene wonim sɛ asante wo wura ɛno nti sɛ amanyɔkuo bi odo amanyɔkuo bi na sɛ amanyɔkuo na ma wayɛ titine ne di ama ɛyɛ asante mantamu a ɛdeɛ na ɛbɛma wani agye aboro soɔ amo akɔka de yɛnka amo akɔka sɛ sɛbie so sɛbie nya do kura wankasa wudi tumu sɛ ɔman a wawudi tumu sɛ wo wura no wura nso so yɛ ba akɔpɛ yɛ ɔpem so no ɛdeɛ na ɛbɛma wo wura fi ho amo akɔka de yɛnka ɛna kyema wontumi nso mpodie no so ɛyɛ sɛbi ɛyɛ kwadu ɛna yɛ wura brempɔn ɛde bɛbɔɔ no na ɛsan sɛ mpanyin sɛ sosefa yɛ mua ne ntino ɛno nti na nananom to nsa ɛde frɛ kyema wontumi sɛ wɔmbra no mbɛkyerɛ wɔ no nso so fam sɛ de asɛm ne zitiɛ kyema wontumi nso bae no ɔde subrafo san no ho sisa asɛm na nyɛ saa ne teɛ subrafo nso so ɛyɛ yero santehene dia ɛno nti me bisa sɛ ɛkwan a nananom ɛyɛ mpanyin miɛnsen no kwasam no so mu nyina yɛ asantefo ɔmo ne ɔmo ade nyinara ɛyɛ yero santehene dia enti yero santehene ɛwɔ wɔn nso tumi asante wɔ mmerɛ bɔ wɔn ban asante wɔ mmerɛ bɔ asante ho ban o asante wɔ mmerɛ duosonson a ɛbɔ asante ho ban sɛ wo wɔ haw bi na wo bibi a wo pɛ sɛ bi edu ahenimu a wo wɔ kwan a wo fa so enne bibi na ayɛ bibi o enkene wo sɛ ne ho ane sɛ bi so sɛ bi nya do wo bɛbɔ kyea medin nanko obi ni tumi so wo bɛbɔ kyea medin o sɛ bibi haw na wo pɛ sɛ wo ka asɛm sɛ bi so sɛ bi nya do wo de adesɛde to kyea me anim a sɛ bi so sɛ bi nya do wo de fa asanteman nifa so wo de fa ɛyɛ da sebrɛ mampɔhene so na waka wasɛm de akyerɛ ɛyɛ sɛ bi kyea me nanka wonni hu kwan na emmemma mpo ni hu akukuduro sɛ bi so sɛ bi nya do yɛbɔ yero santehene din yo na abampo sɛ yɛnya akukuduro akɔfa ahemboboa no ene nema yero atetetete nema so ɛsan sɛ wɔyɛ dansenkɛse a ɛdom edidimu ene wɔyɛ nhyira nso so ɛde ma yɛ nyinaa ɛno nti no wabie ne nsɛm sɛ bi so sɛ bi nya do wɔgye obiye ɛno nti afia woni unuano mu kasa mo nhwɛ mo kasa mu yiw na nkwankofa no me ene hawbia amfa ambre mo mi nhwɛ ne ma na mi yero santehene so ama o man kan na yensa ka hwɛ 2000 na yɛ very critical de ma o man yiw esansa aban egu His Excellency Flight Lieutenant Jerry John Rawlings or the PNDC ebedi o man wode soja ban bedi o man mu a wodane from PNDC emane beye NDC a wode baaye wotena so mfie sen edu se 2000 one hand over power e de ama o mampanyi dada John Ajekum Kufuor no nya de kito enso so eto sebi yenshira awo no masanteman so aba no ene ma asundwe baaye ye election ba ko a o man aba ye to ya ne hu ba ko pa eno no 2016 elections ensan se wo ye ja e de ma wo man no na se bie so se bie nyado woni ne wen wo man nti no wo hu no do enam so ma Yero Santehene e de Ashanti declaration ba ye e ma manyofo ni nyina do mo nsa hye krata se Yero Santehene scholarship a wode ma amanfo no se ye yi otumfo educational fund free honoma
enya asante nko a na nya se be nya asante ade hye nko a abonofo wom frafrafo wom grusifo wom omamu ni nyina ekofa wo mo no enu na chi no yiwura nkasa ne botom sika wode ehwe mabunu no mu bi no edoso yi papa edie ne yiro sante hene ye no wo mamu asebie so asebie nyado wo ye de ma asante nko a enki ye kampo anke beka se Ghana ne asante enni ne yi esanse si hwesika efra asante memu afibie mu firi hanom ekọ sebie so sebie nyado aban mu ma aban ne de bo oman ne nyina ho bra na nkenye sei ena nkesese nki hu asante man na nso so de na yiro asante hena ye oso oman ne nyina ye ne dia do no nya de oprema na asante man no opre de ama oman mu ne nyina sanko obetimi aka se sike efra asante memu ekọ aban mu no enki enfa 1/4 enfa ma no na se ye de 1/4 e ma yiro asante hena yiro asante na de efe ne fo ade efe ye ne fe ankasa enki de mo pese mu hunu no enka mo behunu ama no abroso de mo pese mu hunu no enka mo behunu ama na abroso enu nti afia ensem bi wo hono mu awaka wo de ho chopa ba se ajagraja ne do ba eye fifi edwumedie ne so meboa ben ajagraja na won nsem no a wo kan ye no se de mu duru sitie no won kire wo se de wasinsunsu a wo ho afa no asem na wo bi wa no aka no de wankasa e baba be ye wo enye se yete da sabra ne ama ye kura so mabunu enhwede obi ye enhwede obi ye emfiti prekope nkwaka ho empanyin nsem ye mframa ensem we ye mframa enti na twere ne kan kura no so aka oso obaza na obekasa ho dwene ho mprensa na wa wo de susu hu sa asma mi ken be yemfa so de amame na ye nhira ma de wotie no anye nhira ebe ye no me enu nti afia asem bi wo honom a wo ka opa ho chowa eyeyi asem bi wo ho a wo ka opa ho chowa eyeyi asem bi wo ho nso a wo ka de asom chopa bi ni honum e wo wiase mu ebetimi asesen firi honom da na wo ka abakosem sanki yeni abakosem anki yeni de esi nnura enka ye nenkeni ho ye ni pentino na ye wo kura ye firi so ntino ene ye wo abakosem esansa abakosem na kire ye ne yesu ayi kura ye enti se wo kuro firi so a enka wo nso behu abakosem na me ye ho se hwi ni wiase ne ntino ene da ne da ye pa ye ho a yasene mu ye hu no otwede mpo Nyankopɔn de nananom adom ye momu kura ye momu kura wo mu ye momu nsom wo mu ye momu fabuo ni ye nidie emfa nkasa wo mo ho si ehia bibie firi wo mo ho a momu ahobrase kwanso no momu mfa nto wo manimu na sebie son sebie nya do afia sa wo ne be mate be ma na ye na sedie se wo hwe wo na so wo pe bibie firi no ho no mo a wo de akaka bensen ene eni enso ade ne kogina ne mu ana se wo de akrokro ene buo kwanso ne ahobrase kwanso ena wo sire bibi de firi be ma no ho sa kwa no so na sese de sire bibi de firi empanyimfo ho esanse se wo hu kasa na unsese ne mpanyi ka sese akwada wo hu ne nsa wo hora ena oni mpanyi edidie oba so sebie so sebie nyado se wo hu no kasa ena sebie so sebie nyado ye fra wo hema eno ti ya na ye kasa no enna ye maasu ne di enna se de wotwede mpo Nyankopɔn si bo ma no enna ye di na enkyere se sebie so sebie nyado wo ye oba wo ye abode mu ka kyire eno nti wonum asem esiesie fie ekefi bom eye ne emepe nso so de eboayen ena afia sa hye ne nso fia pokua mehu sa wo gusu ne nam social media so mehu ye na mewura ahode amaw esanse mpanyini se oba wogina gunsu se de be magunsu a wo se wo ho oba wogina gunsu se de be magunsu a wo se wo ho minnim de wo pe minnim se wo panyi bi wo nchen wo tufu a esanse wade a wo yi eye busude de ma wo eye nome nso de ma eni social media likes echi ensunsan wo ho eni social media
comment achi sebi so sebi enyado ema wo mfiri ni pem na se so mu a ema wo mfiri ni pem wani age wo ho abroso ma wakwakofa ankore na wakwafa ankore na wasoa ena wugina pipe ano na wo bu nsuo gumo wo fa ankore na arefie mu ne ntino wa hwe se ya ankore ena wakwakofa wo bu nsuo ne ya ye ma afa ni wani aba ho so me gidi se wani kwanya ma ho so na ankora ne beye ma wani aba ho so esanse wanse se wa ho de wanse se wo kon mu duro wan hwe ka hire kura wo de kosoa ankora no nsuo aye mamu enche nsuo ne beye ma na do be hwe wo no e beye dene social media kuni papi menim bi mu o monsem ba ya social media wo comment keke o ene wawu ekupi asai pi esanse social media mframa no de ye nadwuma mframa so de wo mframa mu no edoso se edoso papa esanse ye mfa ye ni hu mframa se de mpanyin se ye mfa ye ni hu wana abode mu bepom ne wode na ni hu mframa da yemfa ye ni hu mframa sa enu so ntina de nam mframa mu ne yemfa ye ni hu ne ntino na asam so mframa na de nam ne ntino momi yenhwe ye kasa yi momi yemfa buuma de bu se no momi yemfa ni monyam de ni monyam se no na se ye dwene ho se enne ye nya brante nka hoda a ye bedru ye mpanyin fie mu ye mmon kokora nka hoda ye bedru ye nya brante ye bedru ye mpanyin fie mu a ye bedwene ye nne ho ye bedwene ye nne ho pa nti se fie bokua se trend mi nimara se trend pa na wo pedua ene wakawisem na wo bemmene abra nsuo nka ho wo bemmene abra nsuo nka ho megidi ye se wo besua wo nuanom so besua na se betena tenten fidie so a ye hu se de besia ye niema fa ye hu se de besia ka ye nsema fa esanse bibi ni wiase a enke da enke ye ntupunu mu se ki hu sasase da hono kwa asase se bi so se bi nyado ye kasa no wonte ye hia bibia wonye mayen a enka nananu mu nsa emfa ma asase ye nsase ye tietie so koba no e kire se bibi wo wiase o se de wonam ba bi a pete mu na ntentan timi twa wani mu no e kire se wiase bibi wo hono mo se de otwede mpo nyankopon bo obi ye bi akese eye bi ahemfo eye bi ekunini no e kire se wiase bibi wo ho tumi wo ho se de nipa efa so nyini e kire se otwede mpo nyankopon kan nyansam nko bo nipa enke wo ne ne nanko be ma nyini nenso ya wiase abrabo yetu nan ba ko ansa ne yakomienu ne mfiti prekopem empo yesi ne ntino eno nti ana nyankopon de ye fa sa atebe ne mo eno nti momi yenhwe ya no ne ya no yi ma momi yenwu de yenwu no ho fin ma momi yenkasentia de yenkasentia no se de be ye meye no memfa mayen na achede pa wotwede mpo nyankopon de na che wo man kana eni yiro sante hina wonama sante man so aba momi yenso ne mo momi yenta na chi momi yemwa no na yeboa no a bebi otwede mpo nyankopon ahya no so wonfa man kana nnuo no odo man kana bedru ama me no mienu ye ni beche se otwede mpo nyankopon ma ye mienu ye di ye ni ehu ahenie fefefa se bi so se bi nyado yiro sante hene otumfo se tutu otoso mienu e de aba wo man yi mo na ye benya sempa e benya bakosempa aka che ye da chinchirima esansa ahenie we yiro sante hene ahenie no e nyame afre no de nyame de na ba eno ntimomi yenhwe ne yi ne yenhwe ye kasa mu yi yiro sante hene tenase na ni monyam a eye kumasa ne asante eye kumasa setena ene asante me asetena mu a nananom nko na atwa ne ho ahie o hoho bi animu esanse wo yo hene kase yiro sante hene wo aman hene no mu aduoson 70 yiro sante hene abrempomfo omobro ahanum 500 jase eye chidom ne majase nko ano eye ahasa 300 eno se yiro sante hene
Watena se nanim onyam eya santame asetena anase kumase asetena anase sebe so sebe nyado yewo santani pie anase so wo kodwabo bia hoho bia nimu eye na manhene na brempon ene na somfo nananom de esremo ne se eno mo ka mo ho bu mo ye mane yeye mo ye mane ye fe ene ti de esremo bia wo se de mo ye ne nura no ene so mo nsanye ne sanfa maye nananom de esremo ye nananom nkabo mu esanse mo no man ye modea mo no man kyekere ne ye modea mo na no man ne ye modea ansa na dodo ma mu emra bata ho eba medin ede maame Fozia otwede mpo nyankopon yadoma yebehia ka so be subscribe no ahia ma fofo so enya bi ahwe ede ho no se yede amamani amane na yede tutu ya namo esanse eno ne ma yemu yetu eno na che bebia yekọ na eno so na da ne da so ebo ye ho ban nyame yadoma yebehia makrama